Pagwas me mo akwaba. Ya eja. Empom te say. Boko. Bibi a hye. Nyame adom. No okay. Ena de ne no anya baba beduru. Eti me pese me ma wo bia ate ase se resource bi beba bia no. So gitum efrise mfidie no. Ya ban fidie ene de koyeye. De me kan wona me ya adwena ka se you me no ya adwene. Me no ya adwene. Ya wasabre. Die ne no anya baba beduru. Na ho ye. Obi wa no. Nyame adom. Oh David obi antimi ya basa pani obi antimi ya basa David obi antimi ya basa wa hakra obi antimi ya basa David da obi antimi ya basa obi antimi ya basa mom Yabo Yaba Sompa Yabo Yaba Sompa Asabre bema empom te say Anko pado mo Bibia boko de Nyame adom boko na baby adro no camera no be fa nipa no yeni bia ye montwa mofa dem anyina ye bebo ye sa kwa no so Asabre be ma ho te say Anko pado mo ye DNA no anya baba beduru sabre mfidie de ye no enye ye mfidie ya ban mfidie eti results obeba bia no e wo se ugitum se wona me ya adwena ka se you me no ya adwene you me no ya adwene kama sabre de kwan mu ada ho eti results bia beba bia no ya ban mu ne free bae panipa wadawroma DNA wurei kenkai mubia NTB yo fosi obema meda wasene atifo ne ahwefo nyina CP se mama yakonya kese sentinsanso a free DNA a yekoye fa abofra ye freno Agnes da ko ahono afei na ebradu se yekenkan na dinsanso no ema yatifo ne ahwefo nyina na migina nyankopon enim se ade bia adokutafo na twere okrata yi so no eno ena meka akere atiefo ne ahwefo nyina a menyi bi mfrim a enso memfa ebi enhyem na sade etie nie enam se dokutafo no akere ne brofo kasa munti no mepese brofo kasa na ya akere oso no mekenkan asiase na miwie a maboni nyina atofa ewo ya sante kasa a eye twimu sa DNA a ye bekenkan ye free hospital a aban amani tumi krata otimi di dwumaso a etisei a ye friend Afabio Labs Kumase ha results about na ye ba bekenkan the comparison of the DNA profiles of Amuako Isaac and Agnes Dakoa composed of the DNA markers listed in the technical data shown below. The results obtained are consistent with the above named child inherited DNA markers of the same size from the alleged father. All tests are performed assuming a close male relative is not a potential father unless this information is provided prior to testing. In case where a close male relative of the test man could be a potential father, the child is recommended that where possible any such relative is tested. All testing conducted based on information provided by the client. At this place of mind, identity of the sample donors of the alleged father and the alleged daughter is declared. Ebusianfo ne tofa bo e obrofum e na ye de abawiye no. Enti yede ba ye ne ankasa ya sante kasem se de be ya etiefo ne ahwefo nyina enso ebete de kenkan ye ase ofoso be ma baby ayadru no yede battery kasem but doctor for e technical terms bia se uni apomudin adwuma ni mu a sa abrofo no on sheda enti ase okay enti baby ayadru na technical data se etiefo ne ahwefo nyina behwe we ni so a
ye hu se omde chat bi atoso eno na ebechire mu akwa ase sade be ya obi a otie yan ana ohwe yan no nso no ebete asiye na ni nche mu ni die na ya kenkan ye ma enipa ahodo miensa die odi kan no ye fra no amoako Isaac oya papa otwe dare se abofra no eye ni ba ana afi nso maame afia sewa eye abofra ya twe ne ho dare ono ene ena owo sa abofra yi ana kola na nkasa nchini wa hyew aba ne ho a ya twe ne ho dare ama mema mienu no ono nso edin a ode ma yen e won krata ne mra kwan so no eye Agnes Daako a na enchiremu a e wo krata ne so no e kire ma yeti ase se ye DNA na bema bia o klemu se akola ya ne ba no obroni fra bibi se genetic positions se nipa no e wo mako 25 eye aduonu enum enipa bia o wasase su bia uguta 25 genetic positions na enchiremu a ewo mu nie yade bema ya fra na Isaac Amoako emoja ene ne honam akwa bi efa amfidie mu no eye genetic position a edikan edin a doctorfo edi ama no eye D3X 1358 oni ye genetic position edikan a ekura abrante a ye friend say Isaac Amoako yade fa amfidie mu no na sa de edikan no owo 16 ana afei 17 genetic position ba ku bia nso o sa biem ko form a ehona makwa mienu ana o sa genetic position nim enti Isaac Amoako first genetic position no onya 16 ana 17 yakọ oba ya fra no afia se wan so genetic position nim no ono nso enya 15 ana afei nso 17 we mu ne awofo a omo siese omo ewo akola no enti ye hwe akola ne de wo mfidie mu ekwan so no akra ne nso genetic position a onya ye no onya 16 ana onya 17 ase wohwemu a ofa genetic position ba ku free ne maame ho ofa 17 ni free ne maame ho ana ofa 16 nso free ne papa ho because our genetic position no na Amoako ewo 16 ni bi akola na enya 16 ni bi every first genetic position nim first genetic position no na maame no was 17 ya hwa akola na de akola nso nya 17 na de di kan chese akola na wa fa bakakra free maame ho na wa fa bi nso free papa ho ya science ko genetic position etoso mienu ono din a doctor for de amano no eya VWA ono ne genetic position a etoso mienu Amoako Isaac enya 14 ana osan so nya 16 yakọ oba afiase wan so die mu no ono nso enya 15 ana onya 16 ana yaba akola ya twene so dare eye Agnes Daako ano ono nso enya 15 ana onya 16 na se second genetic position nso uhwemu wo emfidie kwan so a akola ne san fa Baaku free Amoako ho ana ofa Baaku free sewa ho genetic position etoso miensa no ye yanhwemu no pa kwasi genetic position etoso miensa no adokotafo no fra no D16X 539 D16X 539 ono nso no pa kwasi ekuta 11 ana osan so kuta 13 dia toso miena nso afia sewa ono nso kuta 9 ana okuta 13 nasa dia toso miena nso se osan hwemu a eya akola ya twene so dare no osan fa Baaku free pa kwasi ho ana ofa Baaku free sewa ho ya san ko genetic position etoso 9
the toso 9 nso adokota for ne frɛ no CSF1PO ono si ahwehwɛ mu no pa kwasi kuta 11 ana osan so kuta 11 yakɔ oba sewa ho no na sewa kuta 10 ana osan so kuta 12 ana yaba abofra Agnes da ko ho no na okuta 10 ana osan so kuta 11 na se ugina position atoso 9 nso a akola no san fa ba ku free pa kwasi emoja mu genetic position a etoso enum ono nso no yehwe pa kwasi die mu no na okuta 7 ana osan so kuta 9 yako afia se wa nso die mu no na se wa nso kuta 10 ana osan so kuta 11 na chese genetic position etoso ne die akola Agnes no wanfa emu bia emfri na wofo no ehonum yasan to aso eko genetic position a etoso ensia ono nso edin a doctor for dia mano no eye D8X1179 ono nso ye kromu no na pa akwasi ekuta 14 ana afi osan so kuta 15 yahwe afia se wadem na okuta 15 ana osan so kuta 16 yeba akora na nkasa ya twene so dare no ono nso kuta 15 ana osan kuta 15 na cheso ono nso no ofa pa akwasi dia baako ana ofa afia se wade baako yasan so ko emoja mu nhwemu aye genetic position a etoso enso no eya pa akwasi kuta 29 ana afi osan so kuta 32.2 ana fia se wan so mayen 28 ana osan so mayen 28 nanso ya ba abofra ne ho no abofra ne mayen 28 ana osan so mayen 29 na cha se ho no ohwa ofa bi free ne maame se wa ho memo pa akwasi den de wanya bi ewom yako genetic position a etoso nwotwe no pa akwasi emayen 15 ana osan so mayen 20 brekrona yako sewa ho no sewa maye 16 ana osan so maye 18 ana yaba abofra ne ho no o mayen 8 ana osan so mayen 15 na chese ho no nso no abofra ne fa baako efri pa akwasi ho ana ofa baako efri afia sewa ho no yako genetic position a etoso enkono a edin a doctor for dia mano no eye PENTA-E ono so pa kwasi mayen genetic position a eye 12 ana osan so mayen 12 brekrona afia sewa mayen 8 ana osan so mayen 8 na mom ya ba abofra ne mayen 8 ana osan so mayen 12 na ho no nso no wafa ne pa kwasi dia baako ana wafa afia sewa nso dia baako yako genetic position a etoso enkono a doctor for frano D2X441 pa kwasi mayen 11 ana afi osan so mayen 12 ebrekrona afia sewa mayen 11 ana osan so mayen 11 na yaba abofra ne ho no abofra ne mayen 11 ana osan so mayen 12 na cha se ba bia ya dui abofra ne mienu a ofa ne saa bia no saa moja na pa kwasi nso ewo na se ho de abofra ne de mienu no ofa free pa kwasi de mienu no emu ye call genetic position a etoso nso no adokota fo ne fra no D19X433 ono no pa kwasi de no emayen 13 ana sanso mayen 13 afia se wa de mayen 13 ana esanso mayen 14 yaba abofra Agnes da ko ano Agnes nso mayen 13 ana afi osan mayen 14 na chese ho ne nso no ofa pa kwasi de baako ana afi ofa afia se wa nso de baako ye call genetic position a eto aso no ono doctor for ne fra no TH01
ono no pa kwasi ma yen 7 ana osan so ma yen 9 ana afiase wan so ma yen 7 ana osan so ma yen 9.3 emom ye ba abofra ne ho no abofra ne so ma yen 7 ana osan so ma yen 9 na chese wo hwemu a 79 na abofra ne wo no sa moja na so na pa kwasi so wo no brekro na ye ko die na etoso no so no doctor for friend FGA-0 ono no pa kwasi ma ye 19 osan so ma ye 24 ye ba fiase wa ho no afiase wa ma ye 21 ana osan so ma ye 21 ye ba Agnes da ko a oya abofra samre emema ne mienu etwe so dare no ono so ma ye 21 ana osan so ma ye 24 na cha so hwe asa ho no so no ofa 24 ni free pa kwasi die nim ana ofa 21 nso free afiase wa die nim ye call genetic position a eto aso no doctor for ne friend D22X 1045 ono no pa kwasi adie no ma ye 12 ana esan so ma ye 16 breakro na afiase wa die ma ye 11 ana esan so ma ye 14 ye ba abofra Agnes da ko ano Agnes de na ma ye 12 ana esan so ma ye 14 na ho ne nso no ni moja no ofa ba ko free pa kwasi die nim ana ba ko nso afiase wa adie nim genetic position eto aso no doctor for ne friend D5X8 18 ono no pa kwasi die no e ma ye 12 ana esan so ma ye 13 afiase wa de no ma ye 13 ana esan so ma ye 13 emom ye ba abofra ne de no abofra ne de ne ma ye 12 ana esan so ma ye 13 genetic position eto aso no nso no doctor for ne friend D7X 820 pa kwasi moja ne ma ye 7 ana esan so ma ye 10 afiase wa de ma ye 9 ana esan so ma ye 10 abofra Agnes da ko anso de ma ye 7 ana esan so ma ye 9 na chese honen so no ni moja ne ba ko no efa no pa kwasi de ene ne ya de kro ana afa nso afiase wa de no nso no ene ba ko nso eye adekro genetic position eto aso no doctor for ne friend no D6X 1043 ho no pa kwasi moja ne ma ye 15 ana esan so ma ye 20 breakro na afiase wa moja ma ye 11 ana esan so ma ye 18 abofra Agnes de ne ma ye 15 ana esan so ma ye 18 na chese ono so na abofra no so afa ne ma mi moja ba ko ewo ho a pa kwasi ade no ebinim genetic position a eto aso no ono so doctor for ne friend no D10X 1248 pa kwasi de ne ma ye 13 ana esan so ma ye 14 afiase wa de ne ma ye 13 ana esan so ma ye 16 Agnes ya ya twene so dare no so de ne ma ye 15 ana esan so ma ye 15 na chese ho ne nso no wafa ma me de ne ba ko ana pa kwasi de nso ba ko eden ewom genetic position a eto so no nso no doctor for ne friend no D12X 391 ho ne nso no pa kwasi de ma ye 18 ana esan so ma ye 19 afiase wa de ma ye 18 ana esan so ma ye 20 abofra ne de no ma ye 18 breakro na esan ma ye 18 bim na so nya 18 no ahudo empre no genetic position a etos one so no doctor for ne friend no D2X1 338 ho ne so no pa kwasi moja ne ma ye 16 esan so ma ye 22 breakro na afiase wa moja ma ye 17 esan so ma ye 24 emom ye ba akora Agnes dia no so no ma ye 17 ana esan so ma ye 22 na chese ho no so no akora no so moja no osan fa ba ku free pa kwasi adienim genetic position a etwa to ma sa positions aduonu nyina ebe awiye no
doctor for ne fra no PENTA-D ono nso no paakwasi moja ne ma yen 8 ana esan so ma yen 11 afia se wa moja ma yen 8 ana esan so ma yen 13 ya ba akwara no nso de no e ma yen 8 ana esan so ma yen 13 na ese genetic position na etwa to no akwara ne fa baako ewo paakwasi wo ana ni moja baako nso no ewo ne maame ehonom enti weye technical data asa di hwanhwan ne nyina ya doctor fo ne apomudi adwumayefo no ana omo ti ase ekọ ekiri yie eno nti na omo ade ama edin ne nyina ya kyerɛkyerɛ mu ne nyina nti sɛ ya keka sansunsan we sunsan so we nyina bomu a ɛfa nhwehwɛmu a ye ɛfa paakwasi Agnes Dako a ɛna afia sɛ wa ne ho a doctor fo ne kan ne nyina bomu no omo hunu sɛ ɛyɛ abofra Agnes Dako a ya twene so dare ama emema mienu no omo de fa mfidie mu nyina no ensinsanso a baaye no ekokyere sɛ ya de abofra ne gina ho ɛwɔ abodie mu nyansa pekwan so a adokotafo betimi de omo nsasi omo bo aka ni pen sɛ ɛyɛ abofra Agnes Dako a ya nhwemu nyina wieye no sɛ ya ba wo hemu nchemu a edi adanse sɛ wo hemu nchemu aduokono enkono akiripo enkono ɛyɛ 99.99% edi adanse sɛ abofra Agnes Dako a ya twene so dare no ɛyɛ owura ya fra no Isaac Amoako a amansan nyina nim se fra no paakwasi ono ɛna ne ba emom omu katwa ato sɛ sansunsanso a abai se obi nte ne ho ase ewon sunsanso yi mu a enam se abanya ma omutumi krata na we no so ye mfidie mu nhwehwemu na omo aye no de onti ase e wo sansunsanso we hu bia no baabi odi beko bia doctor fo no ene adwumako no eba bedi adanse ye po se omo ahwehwem ehunu se Agnes Dako a eye abrante afra no Amoako Isaac ena ne ba Yaba SOMPA SOMPA Doctor ne nsasha krata ya se a osan ye no ye fra no Lauren Wassel Obroni ane saa nsusanso yi enya Ghana memu ane ye no ye ni UK abrochimem ana ye koye saa testi a edi bai the doctor osan ye nhwemu e ma ye no ye fra no Lauren Wassel doctor penny ana sa check adwuma kro no ye DNA no bonidin fosi adwuma kro no ye fra no Afabio Labs omo English abrochimem UK ana eye saa lab yi edi ma ye a obi a onti ase bia no so what the cover be a hospital and a doctor and secretary say ba begina na chi pempim e dia dance say abofra no eye Isaac Amoako paakwasi eba omo branch wa ha and yes anhwehwemu no okay kekede abakade kumasi jom and DNA efa abrantia paakwasi ene abofra ye twene ho dawre ene sewa katavion afia sewa ena yakenkai awie no omna samwadie ne no yakenkai awie esunsanso ne nyina kire se adokotafo ne keka ne nyina bomu no omse abrante paakwasi ni muja noke fosu de dikan no ye beda otwede mponyankopon ase na yada adwuman mpanifo a omode kofareba omode adwuman so ba ya ase ye wia ne yaka ne hyen na yada atiefo a omutie ye fans a omutie SOMPA ASEM MP3NIPA because ASEM ba ye na ma kwaku ni bibi kasa yenko ni sei oyire finance akofa yenji efiri se ye pese betu agama burakam esunsuanso no yenko ne yenko hwe esunsuanso no firi paakwasi ene yaw asabre enso eho noke
Okay. Abante ya sabre. Lord of Fusu. Me be fiti dwumadie na se no. Me ma unya no teye se ensusuanso de beba no. Obegi atum okase you. Ote ase. Sabre ensusuanso no atodwa. Sei ena wo kafa ho. The maker found in an say. Seminim say nkade no nipa miensa ena nke kwa akwe. But se nipa mienu atumi akwa akwe. Na say abase pakwesi ba no a meno menye de menene mpre akora no se be ntwi nipa ho manso. Meje men ma yeden ne de ne ba yeden ama no. Na mbumu asem ma yeden e ka ta akiri. Asem no na me petie no. Ye tene se yenhwe yin senya yenje ba. Okay. Enti obisu moja obisu nhwe. Ema no ne kwaso a. Enti se no nim se oba no nyem na ode bre no wanje no nim se oba no hemfa no ode nyinse no ode tie anase hemfa no da se imagine se hotel kra no high man no everyday bia no 36 9 months on work on farm me. Okay. Yes, ba ko sa ka hono se we o owo ye menem ko unifi hospital make at 30 million and so fanto nchen me ko unifi hospital ba e ma hwene sa good 5 years and this years enti says keni na no di emu yale ene hospital da ko na ko and then me ka say me we kama no on to me enti no me ka ma bo no on tua me ka no fa ne ba mini asembia yentwa akora ho manso. Okay. Okay. Kata abion asembe na wo kan. Asema mo kan se yakohwe na epa kwesi ba nipa na hwe me. Ma wo ye. Ke bia sabra bo bia no. Pa ko fensi kama no nya sam nti ase da. Okay. Pa kwasi de menini ni asem anwumire efiri se DNA na akasa ama no. Eno anadwo da me koda na sa asem wei ejina me so ewo mitirim. Etiefo ntie no ntie ni ye pa. Eno a me koda na asem wei wo mitirim. Se DNA ni nsunsu anso no ba wi a DNA beta akire. Entimi akasa mbese mepema koma ni mijama bedwafo. Asemo ya wasabre aka no magi atum. Ye yifiri mu enye ye. Ye kasi ye yi afiri mu a enye ye. Ni yesu ye bobo hu ye soso a. Esanse ye pesa amanfo adwirim da ho fan. Na SOMPA NIPA ye ntwantro no ye bekomra nimfo ho. Ye ni lawyer fo e betwetwe nkomo wa fidie we so. Sa asemo ya wasabre aka no ewum anase nim lawyer enfum ewa homa no so ye ne lawyer enko na ye nko twetwe nkomo na ye mpe asem no epomasibre lawyer wadaroma otemeka memwadwo. Hello lawyer. Hello. Hello lawyer. Hello lawyer. Hello lawyer. Hello. Hello lawyer. Lawyer how to make memwadwo. Oh. Lawyer from Jina Homano so na ye be clear ama yakọ yanim se ama nyoma konkan no okay ye frɛ lawyer from yes am friend bi hello lawyer memwadwo Yeah, mejo so pani pomte say tamia dumboko na mo so dia kani pani pa wadawruma ye pa dwenkyerɛ na afiri hɔ efiri sɛ unimde ɛwɔ mmerem ni nyina ne sɛ emante kwa mienu na omotwe daawre ɛwɔ abofra bi ho na ne teteni ne tietem nyina ne sɛ ena DNA agya kola no ama de ne ba no na de enya ne ba no wagye atum sɛ enya ne ba no ɔde ne ma de DNA no akasa ama no na asɛm a wɔka nyina ne sɛ akoda no ebedi ni ho anase maame no ba no ho no onyem wona hwe no koyi ni maternity wa hwe akola no amana bedum pempenso bi akola no hwe kura wadi mfie be emiensa ana enum said o makle mame no enti abrante na nya ne ban say for long period of time wona hwe akoda no
enu to asese ni sika bi se abrante no mfanma no wode ma na onini ni asem lawyer wadawroma emremu no say na abrante kan yi emra bekasa ede ama no yo me da se em se e kra me ti aka fa no se bi sa wa ble e ho na o de ma me na me hwe so ma na me bo ho kwa na pe se de je wa de me se ka me bo ya me di si ade to na ye kama we mi je ho a o pe se de je me da ka no o se yi fi ya sa na de to na de je fi me se e mu se mi ta de en fa me to agie bi mu se machine na se dan na bi sa na America to singa no se enam se abrante ba ko na abofra no ye papa no wanyam tum na sase no ma ba ko na di ne tutu se nya ne ba no e bon ho kana be film se ya mo kan no ono na asha abofra ya tete na e bi akanyi no na be na kakra no kwan ko nya nkwa na me mpese ni no aba be pressure e me ba enti watimi abo asha akra no ama akra no nya nkwa woti ase film o ka so jika wa bo na akra no ho na shebi emra emakwan esa se wo dia ade na wa magi na asase na wo ma onu mom abo bo frɛ ni e ka sa film ni machi afina oba beje enti so ka so pe e ka wa bo no omonfa sikana mana enti asiru ta me ko amena na ka se me sa pe interest kura aka ho sa sikana wo se ni sikatu na ni mo sa ni interest kura so kan ho any compensation enti lawyer eduru baabie no na abrantia se die ne na kasa ama no eduru baabi no na busuafo nso ehwe akola no ebi famu a wo ba no a wokeka mema no tirabom no eye awe se abrantia pa kwasi no so hwe bi eti ekoba ne sa no a na de akola no nya ne dia no oda so gina odo gina na ana odo da so gina o na nye ayi no nko a enya abrantia ba ko no nko a obesa man abrantia ba ko na di na pufu se ne dia no asasa ma wo ba no kra no ba no so oba no ono adada no na so etwa ntro se ni se nya ne dia na dia behye no efotimi si wo mu mi nyina ebom chanka oba anta be ma na oba no de ebedi no eza so no mu na ntro no gira no so mo enti no wo ho kwan se no gira ho a ni mo nyira ho ntia be ma na die ne approve ama no ni mo o gira ho esi ono mi oba no ene sa be ma no mi nyina obene edi sa be ma no so ono de TSK bi di shakra ni bia ono abrante na die ne eni ama no on de onim ho hwe onim ma no se wa se sika se wa abofra no edi sa fa no mi ana mu ba ko emitia enfama no okay eti lawyer say me the lay my point of view sabin preduasa say abrante no ese wokoda e wosumye so na adwendwene masumye na wose empo so wabosika bidin na se abrante a die ni na kasa ma no wode na busuafo sabin preduasa okodwa atoa na wo pa abrante ne chew na so oteso a eno so sankaya ne sei I don't hear. I'm running to the pine. Someone I'm running Dimao. So, to me, and oh, pine share, I couldn't answer. Okay, this can be. It is our this can not me, said we this can have been honor. Many would trust in here, yes, she said. Should be a sailor, who can over Jimmy dear. That's in the slot in the summer, Mamma, we see. No, what's here. And also now, no answer, I don't know. Intermediate from should be anymore. But the actual said. And man on the side say we to me Jim's car. A car wa bo e wa kwari mi now. And on so the rest of the seven na him and a castle of castle. Also to me chere. O call maternity say na mo ye. O call we ni say. O call school fees o kiani. There be o man chop money say. Yes I would want no castle wa bo castle wa bra won to me enyan change me. It was also kind of also to me ya into me I friend proof evidence. I just said that now money say it's okay Abuma and the mark cannot equal be say. But so now cano
so ne be ma ba ko no kan no pa me cho no te me so a it is in order and so me ama kwan sa it in there for so bi ani ho na se bi obaka so on tia he sa ne de emra ma ko kwan sa ni mo wa jere fu so tu ni o so ne se won te me so a emra ma kwan o ti me te me so na se wo so tia no tia ma okay lawyer answer na meja mu akono abrantie pa asabere no wabre kakra wo hwe se de ne osikeka no a wo se konfo anoche wo ko ne sikotu yi eno so obetumi de atoka ni mu ana okoyi akola na free maternity no wa se bi ro to no wo so otehwe ma ne situ yi a ne sene ko atu enti eno so obetumi de atoka ni mu the see tu yi de se no bi obi ani wan mo ni se ho no kwara na sikotu yi okay o betumi de aka ho de na su proof no be dey no ja so wo price ya obenya picture to say we see tu akoye ama identity bi ahwe ni ade but again na chira say na wo ko confanoche the confanoche to na hu say wo ko na again na chira say na yakora nti na wo ko okay eti bra mu nye easy sa say wo no kan ya ya ama okay because the media you too much on a winning say akora nti na wo ko akutraye but evidence was why na wo kra no say wo ko akora na wo akutraye no nam a wo traye ebeti aba say utwa picture no kana confanoche na wona ma wakutra mata bia na chesa akra nti na wakutra e na plan so kwa bia na ye wa mistake wa on fun so eteno no oni betuma eyiye bia ko fa akra no bo a odo ba na akra ndi ne sabo ana ye ni tibo ona nsiti ye dia kenonko so wo so wa wona mo no wa ti agene die e bia na chesa akra nti na o te because people are so we are calling son of what you are here. Now we will be sharp around it. Okay. And we need to be sharp. Lawyer Wadaroma enumere yebedase. Which way that's lawyer mfum na wachire mfan ama obi adwenim ada ho no. Because asem we no amantumi anda. Yentu agyan. And my bro enkam. Yentu agyan ema ebronkam. Na die minim ne se ne lawyer kan na e fa wo e fa so ni enti be kwa ko wie court ukura wasi fie na odi obi apatra wo wo fie wa o ja me kwan eno de ye ka na mu makwanya no e wo hu kwan da hu kwan e wo ne se no ababa wa no mu ka lawyer ka se bi ma ne ya mi de wo se bibia ye ma ne na di me se oba menye wose betem mabusuafo ho menso be ko ho e ko hu se wote mabusuafo me diska ko busuafo no ba be ho e be gi chop money pani onu no se pani busuafo ho ese ye pa ko se jire pa ko se ne yira pani o na ko huma amfa di wa be hu se akorai obi se ne dia ajei be mai o kofi ho pani pa o ma ke kan ko ho ade a lawyer kan ne se lawyer say me father scenario na lawyer make yen say so the word dia koja obi kura wa make instance so mo bi ko tra dopra prem kura no a o man o due time wa o man ska kura ko high die etiyan hwe sa kwa no so ekwa bi so no me busa se ade a chine de mpanifo kopa na chewa obete so ma ye me se na me busa asasem no enu tie fa sisi ho ene nyina gina pa kwasi ho se pa kwasi jemu awa jem sa bre de DNA akasa akoda no da so wo ababa wa ne ho mo kan kire pa kwasi se emra kwa so no akoda ne release no ma no so ye na adwe so de patapa be fa akoda no a patapa pieto ye de mra ne woro ye kokko ye nim ye ko